Right, abusuafo for me chachi obi ame ne hwakwaba e de baba Grace TV so this is the trade ampo nyanko pantom obi aho yabusua mesra so we PS watch na iswa na subscribe ya mame na fe what turn your notification we are na share ama for friends so enya bi ahwe nim so be tinya mi share da na onye so akoma so ade emfa emma abusua yegi na nim that Lumba nsensem ya ade chi ade sa na nsem for beto mountain so na ye sua mu ade no na madiki aka say ahade afa to ye so say ensem ni bi wo a ebia ebeto odwa and abitodwa na amanfo nte ase no nkata de ne abechichi mama man say nyina ate ase on say the bone of contention na nyina ne say maame Akosua Serwaa or a legally wedded wife and not only legally wedded wife na no e share me de beto odwa ma nyina ate ase say lawyer kusi beche maame Akosua Serwaa lawyer etwe krata e de call the Ghana ambassador wo Germany e ho say opese o more authenticate wo mo de wo mo nsa etim so say maame Akosua Serwaa na Lumba wale nkrata wo Germany no e krojin no de abakota be dia dance e san say Ghana manage say krata be fi on mind for so different jurisdiction abaye man Ghana ha be dia dance ya e wo say Ghana abaya na musi ne owo no odin say team so ma ehun say ambakata no a eba no e krojin unfortunately mo twede koma e Ghana ambassador ya wo e hodom no and the coba so they won't say omo sheda nye BBC ho and omo reform don ba the foreign affairs ministry now say cornerbra omo say administration gap and a buy our Wontumi authenticate documents no amana ma meju the Kumasi High Court and the authentication so ni mu a judge ntimi nyintum according to say the Ghana Brand City no and I say o man e bia Ghana ba na musini ni ho a Commonwealth am no say amaya Britain for the D so no ye wo yekuo Commonwealth na musini bi o wotimi ne setting so ema na ebeti mu tie no entimi ankoba sa na onim say I know a different issue another issue so say the German embassy e wo Ghana ase omo de krata ba bonten e be peace so say that Lumba ne maame Akosua Serwaa e ware mremu ya German majitu no ma ware ne emui awade ne wo hwa akopem that Lumba wuye on the 26th of July 2025 and awade no emuteye nti yes aside say na omo twen authentication from Ghana ambassador here or Germany na so aba no no dey be the administration government ya mameju no the German embassy or Ghana had omo the carta buy buja yen ka kan kakra e be team so say ampa that Lumba na maame Akosua Serwaa omo ware ya omo ware wo mbremu a German agitum awade nda so a wo ho na awade no yese bi omo jae emu tie and said that Lumba nyame dia on the 26th of July 2025. This akacha na available yeah babeka court so authentication ntimi amana ene ma we na akobasa how dey yen go through that akacha kakra bia yen kaka ho na yen tiase so on your screen sa akacha ya make one semi and to hwa also say every German embassy or Ghana has you and a or say Botschaft the Bundesrepublik Deutschland Accra na say yen ti German kasa ba dey I be say Deutschland ne abi Accra na say German embassy or Ghana and our PO box no PO box GP 1757 Accra. Okay, the other side omo chere be omo North Ridge Accra. Omo address near the numbers are waiting reach you na and the one no. And I share TV as now say tini obusi I say consular confirmation regarding the German marriage certificate of Sarkodie Fosu and Akosua Fosu. Na say jam ya ban na mu senior wo ha no. O team so or confirm or the place one will be at yes no correct. Germany awade nkrata ya that Lumba na maame Akosua Serwaa awade nkrata edimu or confirm or the peace so ti omo de na akase say the akase Ghana ambassador of Germany omo try kasa come and omo authenticating omo yes omo nye bibisa omo refer omo de omba the foreign affairs ministry here or Ghana ha na try administration government man ko basa but the yenhwe the German embassy krata no nsem wo man kasa or say to whom it may concern and yet was say this is to confirm that let's say the obey here in a court and be here I made the dance here let's say moderate to court or say this is to confirm that according to German civil law there exists a valid marriage between Sarkodie Fosu born in Insuta and Akosua Fosu maiden name Akosua Serwaa born in Kumasi na say omuchema sa akata the German embassy organ atwe by na omo dey ba be peace so omo confirm ya ma we are seeing that ase say the German mara esitie no awade ebi wo that the Lumba that's Sarkodie Fosu ya e won wo Insuta
ɛna afei Akosua Fosu no sɛ woware a wobɛfa okunu din de ka ha mpempe wopɛ nko afa okunu din de ka ho nti Akosua Fosu bahwɛ maiden name na sɛ di ankasa yɛde wo no anaasɛ di ankasa ɛne Akosua Serwaa but ɔne ne kunu dade no ba bɛware nti no Fosu no bɛka ne din ma ne bɛyɛ Akosua Fosu so Akosua Fosu maiden name Akosua Serwaa born in Kumasi there's that number yɛwɔ no wɔ Nsuta ɛna afei Akosua Serwaa yɛwɔ no wɔ Kumasi awadeɛ bi da so wɔ wɔn ntam sɛdeɛ German according to German civil law, German minimum mbara esi etie. Now the young when you can say the marriage was celebrated on 23rd December 2004 in Bornheim, Germany, in presence of the couple and is registered in the marriage registry office under the number E142/2004. Now I say awadi ayeka ho asem that Lumba ene ma me Akosua Serwaa. Wɔn awade a German agye to mu. Ɔkyerɛ sɛ ɛkɔɔ so yɛ wɔn nyinaa agye to mu ɛkɔɔ so on the 23rd of December 2004. Sɛ afe mpem mmienu ne nnan mu bronya bosom no deɛ ɛtɔ so aduonu mmiɛnsa na sɛ aka bɛyɛ nam mmienu amiadi bronya no ɛna awadeɛ no kɔɔ so ɛwɔ beaeɛ yɛfrɛ no sɛ Bornheim ɛwɔ Germany aburokyima mu na saa awadeɛ yɛ kɔɔ so yi ɛkɔɔ so ɛwɔ abɛ awarefoɔ nyinaa wɔ hɔnom ɛna afei awadeɛ no wɔakyerɛ sɛ German agye to mu nti no ɛwɔ number yɛde ama saa awadeɛ no that's is registered in the marriage registry office under the number E142/2004. They say oko German awadeɛ office ya wɔn ahwɛ aso yɛ ahwɛ awadeɛ ne ho sensɛm so a obehu that number no ma me Akosua Serwaa awadeɛ no sɛ ne number wɔ hɔ no yɛ E142/2004. Sɛ okona akɔsɛkyɛ nko adeɛ a ebe ya basa no kore on the 23rd of December 2004. Charles Fosu, born in Nsuta, and Akosua Fosu, maiden name Akosua Serwaa, born in Kumasi, married under German civil law. To a character for German numbers in the Bayam, now, Omuka Bibi can say, as far as the embassy is aware of TNU, character data a buyer that was okay, the Bible dates October baby, and on the bad one thing. Say, as far as the embassy is aware of. The marriage has not been dissolved by divorce, but ended with the decease of the husband on 26th of July 2025. To which them say, said ya one German embassy, or no, that's said ya almost the fam. Our dear, yeah, Akosua Serwaa, me Akosua Serwaa, and that Lumba, our dear, yeah, German court, our dear, no. And we, our dear, no, emunche, our dear, that's why our name, mom, our dear baby, ebra okunu anasa bɛrima no ɛyɛ nyame dia ɛwɔ bosome nson ne mu ne de ɛtɔ so aduonu nsia ɛwɔ afe mpem mmienu ɛne aduonu num mu ɛna awadeɛ no ɛbɛwie nti na sɛ German embassy ɛwɔ Ghana agora ka ɛde pi so sɛ ai Charles Kodo Fosu that Lumba ne Akosua Serwaa ɔmo aware court awadeɛ no da so awɔ hɔ ɔmo aware court awadeɛ 2004 let's not forget say ɔmo ware fie deɛ no 1991 afi apem ahanko de okono baako e wo bom so and 13 years later omo ware court the ordinance ya no a tie no yes say no partner monogamous marriage no and of course so in the year 2004 e wo Bornheim yeah wo Germany then na embassy no e de krata ba no de piece o che say on say agbe na bisi o mama Akosua Serwaa ground that Lumba eja awade e bisi awaye nkra ni wonu biem and na embassy na dey bo o che say as far as the embassy is aware of, said the embassy need no our dear be anywhere go. Our dear that's why our name mom our dear mutte because Carter was the bar somewhere October and that Lumba we in July. Not that Lumba Uber say 3 months a cheap yaman for you our enquiry say we no more what him. And embassy there be said the embassy need no. Our dear name mutte a brother Lumba a year Yamidia on the 26th of July 2025. And also the can be say attach you find a copy of the said marriage certificate for your perusal. Okay, let's say or the count say our DN kata ni more than say and a German can say to content affiliates no or my translating that they English our person who now tells ya obey to me at this letter on the 27th of October 2023 Accra 27th of October 2000 okay Accra 27th of October 2025 mum fache me 27th of October 2025 and Akatai
free the German embassy or Ghana by. And then Sasha say, hey, Susan, look, you're on your second secretary, consul, head of legal and consular section. I work the German embassy. I work Ghana. Say to her, I say we go almost a stamp on the boss and watch your number near BR 988 2025. Fee near say €36. Yeah, which is about 440, which was about 440 Ghana cedis as at that time. And a krata about month. In this was krata if we the German embassy by ɛbɛka sɛ daabi da ɛnyɛ nokorɛ sɛ yɛ maame Akosua Serwaa that no ɔmo gye awadeɛ ɔmo ngye awareɛ na ɔmo gu so aware however that number wo yɛ a woyɛ no ɛna isusu sɛ ama awadeɛ no emu ate because that was 3 months after the death of that Lumba and the krata bɛba abɔnten nti wei deɛ ɛbae na emu deɛ madi aka sɛ deɛ na aka ɛne deɛ na yɛbɛdi ho nkɔ which was the authentication yɛ no kwan ebi o lawyer no lawyer no na wɔso wɔyɛ sei wanyɛ lawyer no basic adeɛ na wɔso yɛ no wantumi anyɛ daabi yɛma wɔn sɛ nte saa sɛ lawyer no anyɛ lawyer kosi twerɛ krataa ɛna no yɛbɛdi ho nkɔ Dominion Chambers ɛde call the German embassy amakyerɛ the Ghana ambassador wɔ Germany ɛkɔ hɔ no ɛde call sɛ wɔsrɛ wɔn authenticate sɛ yɛ Ghana mmerɛ si tie no ɛma wɔn kyerɛ sɛ wɔn de krataa no kɔ take some days ansa na wɔn responde na wɔn kyerɛ wɔn sɛ ọmụ refer ọmụ dị ọmụ the Ghana Foreign Affairs Ministry ya wọyẹ man Ghana ha say and so mba ya no and the administration gap ema nneɛma delay kakra ema no ntimi ankɔ ne saa sɛ deɛ ɛsɛ tie nti saa hɔ no wode so bɔbɔ yɛ akɔsi enye wode so bɔbɔ maame Akosua Serwaa enye ɛna no kwan so sɛ wode so bɔbɔ gye enye ɛsan sɛ man say o sɛ authenticate character from different jurisdiction ɛba Ghana ha say. And I think say something of the administration gap now na we na buy. But in the same vein, no tikwa na ma Ghana for be or Germany. Any petition ya President Mahama. You must one can say President Mahama. One of the conditions is on certain standards. I mean Ghana embassies near there. One my hold some say cartel be free or might be back Ghana ha. What would you make deals with say because clearly now it shows say beer. Now a juma be as agency be a and maybe they were not abreast with the S one way. Tell them on tax na hoa a man a coba said they buy and to be a GDA passing authentication if you do ever can cut away one can be BIASG. However, some of the reports about to you and say with this cut you free the German embassy and buy and said to one for we say oh why your cause be or embassy or non person or back can was him Emma no so ka be hwe aso kakra yes so why cause be wo embassy judge can say why cause be embassy or na on person obeka krata ya yakinkan ho asem ho asem na o kan ho asem be yensem bebre and you no kwa ma obeka la kusin ba wanti beka so there be certain one for kasa na say person o chere say there's been some kind of forgery be na bibisa which isn't the case na the cause be a crudging ya person who obetimi verify and everyone in some way na kasa there's more to it but the fact you also say busua ade chi ade san and krata ne adanse bia ebia aba ana ebuama ada samaritan nsem ase yen baba abasu yin na yen because on say aya na binum kan nsem a ebia na enim sa ebinum kan nsem ebia na ente sa but ebia na busua you are not privy to unya adanse bia hu say na sitie say aka ya twetwe nsem na aba ya me adom ye intercept bia ya de aba ni na ya te ase na aboa ma yɛn nza asɛm sei ne sitie na sei na aduru na yɛmɔ mpa sɛ nyame na me de bia me ka sɛ yɛsɛ nyame sɛ ɔno amrɛm na bibia anya bɔkɔ ɔno amrɛm na bibia anya asomdwe ewiase yɛbusua obregu ɛya pa obregu ɛya sɛ me nyini sɛ yɛtamfo mpo yɛbɔbɔ mpa yɛ ama ne sɛ ɔmmele mu ɛwɔ abɛ ɔnte ne brɛ so aba nipa betumi aba wiase ɛde bibia sinani so akonkoden wɔ ho a na wabrɛ wɔ ho a so wɔante ne brɛ so aba ɛno nya ade yɛ ade pa tena yɛsɛ nyame sɛ ɔno amra asɛm wɔ mu na fa ne yɛfa obiara ntene ho ase na obiara enyina sɛ deɛ yɛsɛ ogyina obiara ni ne lɛ mu na deɛ sɛ fata obiara no obiara nsanka na mmom ɛkɔba sɛ yɛkyerɛ sɛ bi agu nsa bi akyi na yɛbɔ nsa bi yam na yɛbu obi abra ne so deɛ ɔkɔɛ ɛha adwen we are seeking for justice deɛ yɛhwɛ nyinaa no say justice no abekodi ama ye maame Akosua Serwaa say justice abekodi ama Odobroni that is what we are seeking for pepepe ye eno ani na ehwe tie sempanyufo pa say bi si kwabna adana asem waje agina mu sa da bi nyesa but no kwan say yemfa no kwan ka asem say the ensem yi si kɔ ene ade nyinaa no
nti de sɛ obi akɔma ɛtɔ ne yam na pɛpɛɛpɛ yɛ ada adi a baabi aduru nka yɛnnuru ha but it shows sɛ asɛ biribiara tete towards a point sɛ nipa bi hu ne sɛ yɛnni nokorɛ maame nipa bi hu ne sɛ pɛpɛɛpɛ yɛ nna adi tiɛ nea me nso mɛpra pɛpɛɛpɛ yɛ and I wholly support that sɛ pɛpɛɛpɛ yɛ bɛkɔ so akɔpem berɛ a obi akɔma bɛtɔ ne yam na obi abɛte aseɛ nti nyɛ sɛ bi a mewɔ obi afa na sɛ menni obi afa daabi na mmom obiregu ɛya nti mesrɛ nyame sɛ ɔma obiara mmerɛ mu obiara nya deɛ ɛsɛ fata no berɛ a obiara berɛ ɛwɔ obiara ho no sɛ deɛ ɛsɛ fata obiara no obiara nya na mmom ɛmɛ nkɔba sɛ yɛkyerɛ obi nsa agu n'akyi ɛmɛ nkɔba sɛ yɛka obi kasaboa hyɛ no ɛmɛ nkɔba sɛ obi deɛ yɛnka no sɛ ɔnka ho yɛnyini mfirim na yɛnyɛ nneɔma ɛno deɛ ɛsɛ nyame sɛ ɔno anom yɛ nkwa ne ahoɔden na yɛn nso yɛ platform ketewa yɛbɛba ne abɛkasa afa ho na biribiara yɛ asomdwe meda ase sɛ wogye berɛ na wohwɛ me na sɛ yɛnkɔ mfama obi twidi enterprise yɛwɔ Kumasi South Central Junction na wopɛ atade papa ne mpɔ papa de amesrɛ wo hɔ ɛne nyina adi anikyerɛ ne akɔgye bi na biribi akɔyɛ ɛnti ama ntimi srɛ wo fa namba no atwa gu no na ne yɛ ɔmo ɛnkasa perfume papa nso bɛnya bi wɔ hɔ saa so na American for better grades financial services sɛde ama wo abusua mesrɛ wo a Ghanafoɔ a mo America ne Canada insurance company papa financial company papa mbɛtumi wɔ abata no deɛ no ano better grades financial services timi ya me maame ɔhene reda na kɔsi twetwe nkɔmmɔ na ɔnkyerɛ kwan abɛtumi ne better grades ɛto anamɔ na ayɛ mfa so deɛ ɛnso ɛde ama Lubica Foods ɛnso aduane papa fie mu Kumasi baba yara sports stadium kɔ na aduane bia pɛsɛ wodi bia ɛna atwa gu FTS na kɔgye bi na de bia nkɔyɛ ɛmfa ma wopɛ sɛ wɔ dance ɔmbɛtumi de abrɛ kama ɛhɔ ɛfɛ kama ɔmasiesie hɔ yɛ aduane bia yɛ atwa gu yi wobɛnya bi ɔdɔfo no wobɛtumi a surprise no na bibia ɛnso ayɛ kama brɛ pɛ me yɛbɛhyia mede ne kwabena wusu makra bye bye